Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God Benchi International. Akumamagina, Median brother Eli Soriano, free members Church of God International. A person ya tonsa from Namabaka Yaho, our Semebiara Paibomu. The Biara, the Timia Bompire, many Peginani, Wiase Fanang, Bra, Yefa, and Nabanemi. While safety measures Abra, ya day apomodina share to Tuja, and strengthening of our immune systems and a Yenipedria acquire. predicament Na Timyama Yatimia free, a Manuhuno Yumuno. or cure more powerful than Adrobiara knew what to me woman and young copon and we need his to me intervention. a hoarding womb na yehia sa ahoban boy ene mois na digina emfa ho ne won soma wo mu Denomination you belong. ana se This is asori a an wokoro invitation for all. ye eyofra ye fre nnipa ba wiase gina The future of their family, friends, ama loved ones. wana obu wana wadwene wana busua ne wana adofo ne nnipa gina ho Everybody is welcome to pray. e mo bibiara kwa aba For more details, mo ne betuma be bompa se mo pa hwehwe mu bebira box below. mo betumi ahwehwe adaka no mu ama ne ye no kase bo da mo ase bebre na ye ne da so ne se besia atemonka yankopon hyira mo.
na ng kultura ng Pinoy ang konsepto. Ye eka Filipiafoɔ abakɔsɛm ho ɛne wɔn amammerɛ ho sɛ wɔn abusua kɛseɛ no waboa wɔn yɔnko nipa na hɔ sɛ afei na wɔni fa ahodie abra no wusa no na ne nuanom wusa na ɔde wɔn kɔ sukuu saa mɛboa me nuanom na so wankyɛre kɔpem sɛ ɔde ne ho kɔhyɛ nnubɔne a wɔnom ɛnom mu ɛno na wie akyima ne kɔpie no mu wɔ afiase na ɛyade a ɛhu ɛya megye me mfom so wɔtum megye me bɔne ama yɛtum mpo ansa na yɛadeɛ no bɛba no na busua wantaa ntumi nkɔsra no mentumi nye ntumu nanso anyɛ hwee no mafiri mu afiri na sɛ obiara mmɛsra me mpo kora no a ɛyɛ ma me wantaa mma mmɛsra me ɛde ma obi abrɛ wate sɛ me mɛde mfeɛ aduosia nan ahai na medi ma woda ɛsiane sɛ wɔne n'adɔfoɔ ntumi ne na woda nti Members Church of God International ɛde akyɛdeɛ kɔma a abrɛwa Josefina ane na ɛsiane sɛ na woda nti wɔn a ɛwɔ Tete jail ana fiase hɔ no mo nyinaa nso yɛ ma wɔn mo aduane dɛdɛ MCGI ɛbrɛ wɔn mo nnuane a ɛdɛ nnuane a yɛde ma wɔn mo na nkyɛn yɛsan so ma wɔn mo nneɛma ɛbɛhiahia wɔn mo a free store na wɔnam fa ba kyɛdeɛ de ma wɔn mo na nkyɛn no Robbie wɔn a wɔda fiase wɔn mo baako ɛne gye ho sɛ wɔpɛ honhom fam ɛmfasodeɛ a MCGI de brɛ wɔn ɛyɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn na yɛyɛ nnuanom wɔ members a free members Church of God International sɛ ɛnyɛ nipadua ho adɔkɔdɔkɔwadeɛ ne ahotɔdeɛ nko na wɔde brɛ yɛn na mmom wahyɛ yɛn nkura nso sɛ yɛnyɛ honhom fam adeɛ yɛtumi aboa nipa na anuanom nnwuma yi ɛyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo asɛmpa a wɔte ase ntira akɔm de me mama me aduane di sukɔm de me mama me nsuo no me meyɛ hɔhoɔ mɔfa me kɔ mo fie bɛda adagya mofira me ntoma bɛda afiase amabɛsra me bɛyare amabɛhwɛ me aseda ɛnka wɔ Nyankopɔn sɛ wama yɛ n'akwanya pa yi sɛ yɛmfa nyɛ papa mo akatua ne na wieyɛ ɛyɛ daa nkwa agyapadeɛ ntoasoɔ animuonyam ɛnka wɔ Nyankopɔn Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isa sa Abio. Eratonsa from aba Tete Atempɔn no subo nkyerɛkyerɛ ase. Na yɛn bɛhyɛ August 2021. Adwoɔda anwummere no nso Ghana ha na Anɔpa du baako. Ɛne da sɔre nso bɛka yɛn ho ama yɛba bɛtie ne Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm. Nti akɔma mu nyinaa.
dayawan taku si kabunian begew sin inam magna.
Muli po mga kapatid at mga mahal po Ebyo. namin panauhin. Minsan pa po kaming nag-aanyay. Ano naman adɔfoɔ a motie Magsipagtalaga dwumadie natin po. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a So, yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ tayo magpasimula na ng yɛsua aral Nyankopɔn ng nsɛm na ɛnyɛ mu nteaseɛ no. Momma yɛn nyinaa
Humiling tayo sa Diyos ng Yɛnya kanyang ahoboa patuloy upang na magliwanag sa ating mga puso ang yɛmmɔ kanyang salita. Sama-sama Onyankopɔn tayo. mpaeɛ na n'asɛm atumi ahyerɛn yɛn akoma mu. Momma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon, naming Diyos, Ama naming dakila, Awurade sa Nyankopɔn, ngalan po ng aming Panginoong Jesus, yɛn Agya kami Tumfoɔ ne wɔkɛseɛ, ay po namin ng isang taos wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. pinagkalooban Agya, namin muli ng mabuting yɛbɔ wo mpaeɛ, bɔ wo yɛn nokorɛ aseda afɔdeɛ. layunin po upang Sɛ woama yɛn akwanya pa yung mga a ɛte sɛ yɛnhyia mu. salamat po. Yɛn tirimɔpɔ nyinaa ne sɛ yɛbɛsua wo nsɛm. Magkaroon po kami ng Yɛda wo ase sɛ wode wo nsa aka yɛn akoma kalooban na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ng iyong kalooban. pɛpa Kilala po namin a yɛde bɛhunu w'asɛm na katwiran bɛfifiri yɛn akoma mu kung na mag-aalay yɛatumi ahunu wo tenenee mga paglilingkod sa nsɛm mu. ay tanggapin mo po Na yɛde yɛn som abɔ afadeɛ ama wo. utang na loob namin Na ang yɛnim hindi sɛ kayang tumbasan. yɛn bɛsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. Sana po Agya, samahan mo ang yɛde wo kaluluwa nnwuma a woyɛ no yɛ abrabɔ mu nyinaa so ka. ang aming lahi. Na yɛnom ne nnwuma nso a yɛntumi ntua so ka nwie. May banta Ɛsrɛ wo sɛ hunu nnipa nyinaa mmɔbɔ. tumawag ka Hunu po nnipa wɔ wiase ng nyinaa. kaluluwang Na yɛawo wɔn ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ. kilala. Ɛfiri sɛ da biara ehu Ikaw po ne amanneɛ atwa yɛn ho ahyia. puso. Ɛsrɛ wo sɛ frɛ akora a wɔpɛ sɛ wɔsom wo. Kamaling nagagawa Wɔn a wonim yɛn mu biara akoma mu. mabibigat na kasalanan. Yɛsrɛ wo sɛ bɔne bebree a yɛyɛ atia wo no, Aming pagtunghay emu ne sa sɛ bɔne kɛseɛ ɛngu yɛn so. Ang Ɛsrɛ wo Santong ka yɛn ho berɛ a gabay sa amin. yɛbɛhwehwɛ wo nsɛm mu. Po, Ama, Yɛsrɛ wo sɛ soma Honhom Kronkron Panginoong ma no Hesus. mmɛtenetene yɛn. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Thank
Magandang gabi po sa inyong lahat at welcome sa atin pong palatuntunan. Mabagay na adjo, mabagay na kwa ba eba tete Atempɔn no DWUMADIE ase. Na abio. Eda Awurade ase. Sɛ yɛnsɛtumi aka akwanya pa. Sɛ yɛbɛka yɛnyɔnko nipa wɔ wiase afa na nyinaa ho. Ne, onuanom a wɔhwɛ dwumadie o satellite so ɛwɔ wiase afa na wɔn a wɔka yɛn ho na dɛ no yɛnuanom a ɛfiri Naga City Camarines so ɛne Tagbilaran City Bohol ɛne yɛahɔhoɔ nso a wɔfiri mobile coordinating center din po natin na ginagamit at na free by Laguna Pampanga at sa Taguig City at tayo po ay sabayan din na napapanood sa iba't ibang bahagi ng daigdig sa na woti wo yeshia dan waka mo ginagamit sa araw na ito at muli po ito ang Worldwide Bible Exposition ang itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. Welcome. Wiase Twerɛ Kronkron Adesua na Nsɛmmisa mmerɛ. Pagsimulang agad sa atin po mga pag-uusap ng mga bagay amo nyinaa kwa ba sa atin pong mga pananampalataya, sa ating Bɛka Nsɛmmia fa yɛn gyidie ho. magabag sa ating mga kalooban na may mga katugunang sinasabi at karunungang nagmumula sa mga salita ng Diyos sa banal na kasulatan. Kasama po natin si kapatid na Eli Soriano. Hawa, biya na Tete yakoma. Magandang gabi po mga kababayan, saan man kayo naroon. Yung brother Eli Soriano. Daniel, ito po'y napapanood sa buong mundo. Salamat sa Diyos. Na brother Daniel said waka yɛn si betumi ahwɛ dwumadi wɔ wiase afa na nyinaa. Sa buong mundo. Ɛda Onyankopɔn ase. Isang maligayang Wɔn a yɛkɔ etie no mmeammea ahodoɔ wɔ wiase afa na. mula sa amin ang aming ipinaabot sa inyo. Opo, kapatid na Eli. Umpisa na po natin ang atin pong mga katanungan ng Na mula sa iba't ibang yɛn kye akɔma obi biara. remote points dito po sa Pilipinas, Camarines Sur, kapatid na Danny Navales at kapatid na Ronald Antonio. Na yɛpɛ sɛ yɛnuanom a ɛfiri Philippi ama mo Camarines Sur, Onuabarima Magandang araw po sa kapatid Danny Navales. Daniel. Mula po dito sa Naga City, Na sa dangka Onyankopɔn. kaibigan ni si kapatid na Reynaldo Solo, isang Katoliko. Ɛfiri Naga City hanom. At taga Yɛwɔhɔ ha Onuabarima Renaldo, ɔyɛ Catholic ni. Camarines Sur. Ayan na po si Brother Eli at si kapatid na Daniel. Ɔde 46 years. Kapatid na Reynaldo. Magandang gabi po, Brad Eli, lahat ng kapatid na nandito sa Naga. Ako po dating Katoliko. Na Kaya po ako nagtatanong dahil sa nangyari kang aking buhay sa aking yɛnuanom a ɛfiri Catholic. kung talikuran ng aking Asafo ni mu. hostis Ɛpɛ sɛ mebisa ne yɛato m'abrabɔ na meyere. dahil ang Na nangyari sa aking ɛpɛ buhay, sɛ pinatay ang asawa ko, binaril na tinaga ɛpɛ sɛ nung tugang bɛsan so yɛ Catholic ni bio. gusto kong makuhan ang tunay na Ɛpɛ atɛntɛn never si yɛku meyere. dahil ako gusto kong maglingkod Yɛbɔ ne tuo ayaw kong gumawa ɛwɔ ne sekan. ng mga batas kang aking Katoliko. Hindi ako natatakot sa talikuran ko ang batas na Katoliko. Kaya gusto kong matutunan ang tunay na daan ng Diyos. Una-una sa lahat, salamat sa inyong pagdalo, mga kababayan dyan sa Na Naga. mensuro sɛ Ang sabi mɛdane m'akyi gusto ama Catholicfoɔ nkyerɛkyerɛ firi sɛ ng Diyos. mempɛ Catholic nkyerɛkyerɛ no bio. Meron Mepe. kaya lang nabubuhay Ɔsɛ deɛ di kan wo sɛ wopɛ sɛ wohunu kwan pa na sa kanyang buhay na a ɛyɛ de yɛnkɔ Nyankopɔn mu. kagaya ng nangyari. Onua wonim yɛwɔ binom wɔ hɔnom a adeɛ a wɔn ani nna Sabi ko ɛba wɔn abrabɔ mu a na wɔn ani bue. tama yung sabi mo na ayaw mong gumanti kasi Te sɛ ne yɛato wei. siya ang Deɛ di kan deɛ mbɛtumi aka no ɛyɛ nokorɛ sɛ wo sɛ wɔmpɛ sɛ ɔbɛtɔre. masama. Afiri sɛ Onyankopɔn 19 ng Roma. aka sɛ mɔntɔre na awerɛtoɔ yɛ me deɛ momfa bɔne ntua bɔne ka yɛnkenkan Romans 12:19. Adɔfoɔ montotɔ mo ho were na mmom monya ɛma Onyankopɔn abufuo. Na watwerɛ sɛ
mena awerɛtɔ wɔ me na me ara metua ka Awurade na wɔka asa Awurade se awerɛtɔ yɛ me deɛ ang sinasabi sa ikalawang Tesalonica 1:8. Dabeng Pama yɛnkenkan 2 Thessalonians 1 verse 8 na watɔ wɔn a wɔnim wɔ Nyankopɔn na wɔntie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no sore wɔn a wɔbɛnya akatua a ɛyɛ daa ɔsɛyie ne yie a wɔyi wɔn afiri Awurade anim na ne tumi anim onyam ho Sa lahat ng hindi tumalima sa ebanghelyo ni Kristo. wɔ Nyankopɔn bɛtɔre Sila ng kaparusahan. Walang hanggang fa wɔn a wɔnyɛ setie ma Kristo nkyerɛkyerɛ no Basahin natin ang 20 wɔn nsa bɛka daa Apokalipsis. afɔbuo ne daa sɛyie ɛdeɛ baadea Bama yɛnkenkan Revelation 20 verse 1 at sa mga mamamatay tao at sa mga na mapagpapid ahofoɔ ne wɔn a wɔnyɛ nnie ne akyiwadeɛ yɛfoɔ ne awudifoɔ ne anyamammɔfoɔ ne adutufoɔ na yɛabosomsomfoɔ ne atorofoɔ nyinaa benya wɔn kyɛfa wɔ ɔtaadeɛ a egya ne sɔfe dare mu no mu ɛno ne owupirinu no Sabi ng Panginoong Sokristo, yung mga duwag, mga hindi sumasampalataya, ampa sɛ ogya bi wɔ hɔ Awurade Yesu Kristo si ahofoɔ no ne wɔn a wɔnyɛ nnie akyiwadeɛ yɛfoɔ ne awudifoɔ mga mapagsamba ɛne Diyusan, lahat ng mga adutufoɔ ne adwamanfoɔ ne atorofoɔ nyinaa dagat-dagatang nagniningas na apoy. ɛbɛnya wɔn kyɛfa wɔ gyatadeɛ ne Ayun. Meron ba nun? sɔfe mu Meron po nun. Pinakita yan kay Juan sa Apokalipsis 14. biribi sɛ wɔ hɔ ana biribi saa wɔ hɔ firi sɛ yɛde kyerɛ Yohane ibang ɛwɔ anghel adiisɛm nwoma no mu ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas Na na tinig. Kung ang sino abɔfoɔ a aka no sumamba sa hayop at sa kaniyang larawan ɛde ne kɛseɛ teɛ mu se tatanggap ng tanda sa kaniyang noo o sa kaniyang kamay. na abɔfoɔ foforɔ a ɛtɔ so mmiɛnsa no dii wɔ n'akyiri de ne kɛseɛ teɛ mu se Na nahahandang wɔn a wɔbɛnom sa inuman Nyankopɔn ng kanyang abufuo ɛnsa a wɔahwie no gyenegyene agu n'abufuo kuruwa mu no bi na wɔayɛ no ayɛyɛdeɛ ogya ne sɔfe mu abɔfoɔ kronkron ne adwaman no anim ay napaiilang lang magpakay na wɔn ayɛyɛdeɛ wisie bɛforo soro daadaa na wɔn a wɔbɛkoto aboa no ne honi ne wɔ biara a wɔbɛgye ne din agyiraeɛ no rennya ɔhome awia ne anadwo tanda ng kaniyang pangalan. Meron po niyan, kapatid. Kaya ang daan ay ganito, kapatid. May nangyaring masama sa'yo, saka sa asawa. ati sei na tie Ano na lang ang Diyos ang maghiganti kasi sɛ biribi bɔne bi to wo ne wo yere a maibabalik na ma wɔ Nyankopɔn tɔwere ɛfiri sɛ wo no woka sɛ wotɔwere a ngayon sa Diyos. Alin yung daan na dapat mong ɛyɛ wontumi yung aral anyɛ wo yere nkwa pangaral ko eh. Yun nga yung sinasabi ko. ɛnsa mma mmɛhyɛ mu bio deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ Sa Asia, yɛde wɔ Nyankopɔn pɛyɛ ne deɛ mekyerɛkyerɛ nyɛ Philipia man mu nko ɛna nyɛ Asia man mu nko na nyɛ America nko na yɛka nsɛmpa na wiase nyinaa bibi man mu wɔ Australia, India ng mundo, meron tayong pangangaral na ginagawa ne apat mmeammea ahodoɔ wɔ wiase pitong araw sa linggo. nsɛmpa no ɛkɔ so Tigil yun. Yung mga aral na yun, yung kasi ang daan. na Basahin natin ang Kawikaan, Kapitulo 6. saa nkyerɛkyerɛ no Ito ang ating mababasa. saa nsɛmpa no yɛn ne kwan no Utos ay tanglaw at ang kautusan ay wɔma yɛnkenkan at ang Proverbs 6:23 ay daan ng na mmara nsɛm no yɛ kanea na nkyerɛkyerɛ no yɛ han Daan na atɛntene nkaanim yɛ nkwa kwan that leads to life. The way of life. Pati na Reynaldo, mag-umpisa kang magsuri ng aral. yɛn ɛyɛ nkwa kwan wɔ Onuabarima Reynald Aral, kasi yun ang daan. bɛnya sɛ bɛhwehwɛ Nyankopɔn asɛm mu Daan ng buhay yun. ɛwɔ sɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ nyinaa Yun yung sa isang oras lang. bɛntumi nwie ka Pag-aaralan, asɛmpa no as indoctrination, ɛyɛ yung aral ni Kristo. Nyankopɔn asɛmpa no ɛne ne han bɛntumi mfa atenaseɛ baako nka ne nyinaa nkyerɛ wo na mmom yɛato nsa frɛ mu sɛ ɔmmra ɛmɛtie Awurade ɛmmra asɛm na mobɛhunu no ma bebree nkye yɛ akoma m'ani da so ne sɛ woate ase
Ɔne wɔna guy Mamwanjo. Mama Yanko General Santos City, Brother Jerry Cabaniello. Yes, Mama Yantoaso. And brother Daniel and brother Eli. General Santo Hai. Yawaho Wobby Wahai, and I would move back home or person will be sending Nsɛmmisa ne brother Samros and Menace or your Catholic in Facebook. Tapos Onuabarima bisa Nsɛmmisa. yung side nila. Brother Eli me wa down for people Facebook so. Na Ito yung tanong po. Kung ipinagbabawal po ang paggawa ng rebulto at Omo wa Nsɛmmisa bia ya wa mo bisa. nababasa sa Biblia Say. sa Exodus 25:18 to 22 at Joshua 7. Wasane ahoni huhu a yachiwade na se okoto ahoni huhu nso a yachiwade na hade na yatwe no wa Joshua 7:6. Bakit po mismo si Kristo ay paulit-ulit na nagdasal nung natutulog ang kanyang mga apostol? Na se empire ya bosso Actually nakalimutan ko na po yung ano yung verse. e bonne tentina na empire ba ko ya ta bonne bio no ya bonne a e ba ne se na Yesu Kristo brada na sunyafo no ada e woturu mu hɔ no obompa ya toatoa so Onuabarima enye no kro Yesu Kristo amompa ya nkasa pikwa obompa ye utwa so no eye kakra okohwa asomafo no okoya okonya ne won ma na wo mu nyane no osan na chiko getsemane turu mu hɔ en was akobompa ye bio anya se bia mpa ya ba ko no waka ye no mere adoma hwe ma wankan toatoa so saa wan mo sampa ye kro no an toatoa so watebia ba ko mu obo kakra no ugya ye no wasa kobo bio yenken kan Matthew 26:39 na woko nanim kakra de nanim butu fam awoko nanim kakra de nanim ko butu fam bompa ye se ma agya se betumi a ma kru wei ensa ne me ho enko na nya se de mepene mu se de wope na woba asuafo no nkyɛn na woba asuafo no nkyɛn no obehunu won se wadeda na wose Petro se edemuntumi ne menwan don hwede ba kumpo verse 41 monwan na mompa ye na manko so hwemu ono ho mpede na so honam no eye mmerɛ okobiew ne mpire no so kɔbɔ empaye se magya se yeyire ensa ne me ho enko na gye se me no a wɔpɛ enye ho wahunu nti empaye no obompaye kro na so wa mompaye anka asem ba ko no antoatoa so wɔ empaye ba ko mu obompaye no a obowi wɔsan so kɔ asuafo no nkyɛn kɔhwɛ sɛ de wɔ ho setie ɔkɔyɛ ɔmu nyane no ɔmadeda no ana wɔsan so kɔbɔ mpaye no bio ɛnyɛ sɛ bia ɔhyɛ mpaye ba ko ase wakasa wonyaye no sɛ Paul ɔno so bɔ mpaye wɔ kansam kɔ no bio wɔ ne mpaye bomu sɛ mesame bɔ mpaye a da radio sese bɛka sɛ radio meda wase mesrɛw adɔfo ne mabusua wɔ Philippia ma mohwɛ wɔn so ma me na America hanom no me anadwo no dumienu ma bɔ mpaye mesrɛ ahomanache na ɔnan a ma bɔ mpaye asia de wɔn ahyɛ Nyankopɔn nsɛm ti hwɛ kwansini ene no nhwere dodo wɔ dantemu bɛyɛ no nhwere nan asa na ɔna mesrɛ ahomanache na ɔna mesa bɔ mpaye sɛ Nyankopɔn mabusua so a yenye mpaye ye kasa pii kwa na bom de yɛmfom so ne sɛ mpaye baako a wahyɛ aseɛ ɔba akosi enu mere eno na yɛmfom so so bɛkasa pii kwa wɔ mpaye baako mu Matthew 6:7 na sɛ more bɔ mpaye a bon kasa pii kwa sa abosomsomfo na asɛm baako waka wɔ mpaye baako mu sɛ Kristo bɔ mpaye asa bɔ ne mpaye so bio a ɛnyɛ dɔn kopote no mu ananya bra wo sha ase no wasa ka asasem ba ko na bio kan sini dantem anase no hwere bebre dantem asomafo no so ye bi Paul no mu nyina so ye bi anya bra ba ko penu na wo bompa ye no ana wo hye mpa na so aka asem ba ko sa eba sa onyankopon bubefu yen kan ne bio Matthew 6:7 na samara bompa ya mon kasa pi kwasa abosomsomfo na wo susu se won kasa tentini nti obetie won na Kristo sɛ wɔbɔ ne mpaeɛ so bio a asomafo no so bɔ mpaeɛ saa ka asɛm korɔ no bio a na kwansini dantem na nɔhwere dantem
enye ampaya ba kwa washa se waka to say enumere ya duma shoma enumere mpaya ba ko ma ka da Nyankopon na so wasi mo bompa to say ne Nyankopon te asem Pinagbabawal gagawa ng ribulto bakit may nti sa wakasa sa na Awurade Yesu Kristo bompa ya enye nada odia ayen tro se Awurade Yesu Kristo bompa ya pi kasa kwa ewa mpaya ba ko washa se mo anafi na sa ade no a Mose aseneye anyo ohoni waseneye se won fansi asie asore dan munya se wo mo nsom no yen kan Exodus 25 verse 18 na sika a waboro kobre karabem yenu na wo hunu ye no na eye karob ba ko wo etire na ne karabem ba ko wo etire ha empata adwa no mu na mama won entinatena na karabem no entinatera won entaban mu osoro emfa won entaba no enkata empata adwa no so na won ani enkyerɛkyerɛ won ho empata adwa no so na karabem no ani enkyerɛkyerɛ why na Nyankopon ne no kasa Mose ne Nyankopon hye ne sɛ wɔnsene da karabem no Nyankopon na se wonye no wonfa nya de wɔn fansiesie wɔanya sɛ wɔn nya nkoto karabem aye sa karab na wɔn sene ye no Nyankopon sene ne so wɔn nsom no ana dabi ɔso wɔn fansiesie hɔ Nyankopon ma wɔn sene wɔn koto no ana dabi abɔfo mpoma ho kwan se yankoto wɔn ma ana dabi yankenkan Revelation 22 verse 8 na me Yohane ne de wo hunu nneɔma yi na wɔte ye na mete ye na me hunu ye no mehwe asesa mere koto ɔbɔfo a wɔkyerɛ me saa na me nan ase wɔka kyerɛ me sɛ hwɛ ɛnyɛ saa meyɛ wo ne wo nuanom adiifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi mu nsɛm no mu awura kwaa koto sɔre Onyankopɔn nti abra na Yohane eba koto wasere kerubim anaso wɔbɔfoɔ no kerub no ɔbɔfoɔ no amma ne kwan ɔma yɛn kenka yɛ obisa yɛn kasam na me Yohane ne de wo hunu nneɔma yi na wɔteye na meteye na me hunu ye no mehwe yɛ asese mere koto asɔre ɔbɔfo a wɔkyerɛ me nneɔma yi nan ase ɔka kyerɛ me sɛ hwɛ ɛnyɛ saa meyɛ wo ne wo nuanom adiyifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi mu nsɛm no mu awura kwaa koto sɔre wɔ Nyankopɔn abɔfoɔ no ampene ma no ankoto no nanso momo de ye mo san so ma nipa koto abɔfoɔ abra abɔfoɔ no wankasa mu a ɔte ase no wampene ma wɔ bi ankoto no Nyankopɔn ma Mose asene kerubim no anya sɛ bia wɔ mo nkoto saa abɔfoɔ honi no ɔmo de siesie hɔnom ɛfisɛ wɔ Nyankopɔn koro ya no na Mose so twere sɛ nkoto wɔ honi wuwo da yɛ akyiwadeɛ sɛ nipa bɛsene akoto wɔnom bɔmo sɛ wɔ Nyankopɔn na bɛka kyerɛ wɔ sɛ ya bɔne biara animu ma sɛ misa ne sɛ ɛbra Nyankopɔn ma ɔmo sene kerubim ne wie yɛ na ɔmo de siesie asɔre dan mu no ɔmo koto no ana Twerɛ Kronkron mfa na Nyankopɔn ka sɛ wɔn nkoto Maria ana Paul ade ti na Moses sene ye Moses sene ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn na ma no asene ye na yɛsene sɛ wɔn mfa nsiesie hɔ yansene sɛ wɔn mmra mesom ɛfiri sɛ wɔsom abɔfoɔ ɛyɛ akyiwade na kerubim ɛyɛ abɔfoɔ ɛde da so na sɛ ate ase ɔma yɛnkɔ bohɔ Onuabarima Ricky Palara Ra. Ang magtatanong po dito ay si Mr. Sarong. Your brother Ellen and brother Daniel Sedan Kenyan Kupon. Yen your wife Onuabarima Saron. Kanino wa Yosofu Awo. Jerusalem Church of God. Nandito po siya. Ayong gabi Ashadan Tetagalo Kasane Bibri. Nsɛmmisa nie. Brother Eli Soriano. And then enumerate DWUMADIE yi so me won Nsɛmmisa bi ma wo. Sa maong anak. Nga diha kanila ang maong kagamahanan nagapamugna ning maong gahom sa kalwasan sa tagsa
nga mituo og misalig diha kaniya sumala sa Juan 3:16 o 17. Busa ang akong pangutana mao kini nga arong masabtan sa kadaghanan uban pod sa akong pamilya ingon nga sila karon nagmonitor man og galing uban sa akong mga kabanayan ug mga kaubanan kanhi tungod sa mga panahon og higayon nga nining taknaha awan ako damha wa palandonga kang ang akong pangutana matagaan dinhi og mga kompleto nga mga detalyes sa mga tubag. Ang akong pangutana mahitungod sa Lucas kapitulo 24 o 47 ang bersikulo. Nga pinaagi siyang ngalan igawali ning maong paghinulsol pagpasaylo sa mga sala sa mga katawhan nagsugod dito sa Jerusalem. Og sa buhat kapitulo 1 bersikulo 8 mao sab sa gihapon sugod dito po sa pagmatod sa Jerusalem og hangtod dinhi sa atong nasod nga Pilipinas. Og sa maong buhat 4:12 wala na laing ngalan nga gihatag dinhi kanato gikan sa langit nga gipadala sa atong langit ng Ama nga diha ni ana mga luwas kita. Wala gyoy laing ngalan nga gihisgotan dinha sa balaang kasulatan. Busa ang akong pangutana daghan karon nagpamatuod nga ang ngalan sa atong langit ng Ama mao si Jehovah. Ang uban mao si Yahweh. Ang uban mao ang Ginoong Dios, ang uban mao ang Amahan. Apan sa uban pa ni ana sa mga pagsangpit busa akong gihangyo nga mapatin-aw ni Brad Ili nga dito sa Jerusalem. Nsɛmmisa ne fa Luke 12:47. Aron nga niini atong masinati og maila kanang maong ngalan mao'y matuod nga magadala sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga motuo. Una dito nila sa Jerusalem og hantod nga sa nato dinhing mga intel. Mao na nga ang anak usab mo usab pod ang akong ipangutana nga mao ba po ning ngalan Nsɛmmisa ne fa Onyankopɔn din ho. sa maong nitong dapit sa maong nasod kay dito man magsugod kining maong mga pagpamatuod. Wala man magsugod din sa Pilipinas, wala magsugod sa Amerika o sa laing mga nasod. Busa mao kini ang akong ipangutana nga mapatin-aw tani. Ug ang ikaduha na akong pangutana nga kining litra nga Jehovah o Jesus Christ na mao ba ni ang napaila sa una pang siglo sa panahon dito sa mga Hudyo. Kaya ang kaluwasan sumala sa Juan 4 bersikulo 22 nagagikan man dito nila. Wala akong pangutana, panginaot ko nga kini matagaan o kompletong tubag o mga detalye nini nga makahatag ni o gahom sa kaluwasan sa tagstagsa nga motuo. Daghang salamat. Salamat kapatid na Felix, ano. Una-una masasabi ko sa iyo, ano, yung sinasabi sa Jerusalem. Basahin natin yung sa Lucas. Onuabarima Felix. 47 sa Cebuano. Dede ka bɛtumi aka kyerɛ wa ne sɛ de yɛaka no Jerusalem no yɛnkenka Luke 24:47 na wafa ne din so akɔka adwenesakyera ne bɔnefakyɛ amanama nyinaa mu wɔbɛfiri aseɛ wɔ Jerusalem. Nokorɛ ɛberɛ a Paul ɛka nsɛmpa no nangaral siya sa Colosas. nsɛmpa no kyerɛ Greecefoɔ na nsɛmpa no kyerɛ wɔn a wɔ Tesalonikafoɔ. Ano ba ang ngalan na igawali o ipinangaral Na Thessalonica ɛwɔ Greece. nang sumulat siya sa taga-Korinto? Ano ba ang pangalang isinulat niya? Ang nakasulat Na ɛdin bɛyɛ na Paul manuskrito ka ho asɛm kyerɛ wɔn. Jesus Christ. Na wɔatwerɛ no wɔ Twerɛ Kronkron no twerɛ nsɛm a yɛde yɛn nsa twerɛ yɛ mu no. Ɛsɛ Yesu Kristo. Yɛfiri Hebrew kasa mu Yahshua Messiah. Sa Greek, Jesus. Na sɛ wɔkyerɛ aseɛ kɔ Greek kasa mu a ɛyɛ Jesus Christos. Si Apostol Pablo para sa mga Greek. Ɔsomafoɔ Paul Sulat siya sa ɔntwerɛ ne ngoma no wɔ Hebrew kasa mu nkɔma Greekfoɔ. Ɛyɛ dɛn ara ɔbɛtwerɛ no Greek kasa mu. Ɛfiri sɛ yɛmfom so wɔ sɛ wɔbɛdwene sɛ ɔbɛtwerɛ kronkron wɔ Hebrew kasa mu akɔ akɔma nnipa ɔmo nka Hebrew kasa. Bama yɛnte aseɛ, Onuabarima Felix.
Aye asem Messiah no. They can be transliterated because they are Yashua ne Messiah. Ye edin ya Yashua edin ya obi ya tumi de to ne ba. Awo Hebrew kasa mu. Hebrew kasa mu no Yashua kyerɛ sɛ agenkwa Messiah ne kyerɛ sɛ de yasra no ngo. Messiah sa English pwede mong isalin na anointed. Ano nti sɛ wo bɛkyerɛ Messiah no ase akɔbrafo kasa mu a wobɛtumi aka sɛ de yasra no ngo. Yashua brafo kasa mu na se kyene sɛ savior anaasɛ agenkwa nti Yesu Kristo yɛ agenkwa a yasra no ngo. Sɛ wokyerɛ ase ba brafo kasa mu a Messiah kyerɛ sɛ Christos Messiah no kasa mu no de yasra no ngo ase kyerɛ ma panie Onuabarima Jerry pinahiran ase kyerɛ ne sɛ ɛno a pinahiran de yasra no ngo. Mama yanken kan 1 John 2:27. Na modi enwosra munya no ne nsɛm no timumu. The hot trese de yasra no ngo ye ne enwosra no. Greek kasɛm no enwosra. Eti abra na asomafo ne twerɛ nkrataa no. Awo kasa nkyerɛse wa mu didi dwuma mu ntumi mma sɛ asomafo Paul bɛtwerɛ krataa kɔma Greekfo na watwerɛ Yashua Messiah anaasɛ Hebrew kasa wa mu nte ase Greekfo no nte ase ɛfiri sɛ wɔwɔka Greek kasa nti no ɔbɛkyerɛ ase na bɔne bi anim sɛ wɔbɛkyerɛ ase Mama yanken kan 1 Corinthians 12:14-27. So will be kasa bi a mano nye nipa baanu atra so no baasa na wonka no maako na wo nipa baako nkyerɛse na se kyerɛni ni hɔ a omuwa na no asafo no mu na onkasa enkyerɛ ne ho ne wonyankopɔn ate se wo bi kasa bi a no Korinto mfato ho mano manipa baako nkyerɛse se wo bi kasa bi a mano nye nipa baanu akyerɛ so no baasa na wonka no maako na wo nipa baako nkyerɛse. Verse 28 na sa se kyerɛni ni hɔ a omuwa na no asafo no mu ye wo mmaransɛm bi wɔ hɔ no mu a ehia sɛ yɛkyerɛse mmaransɛm sɛ yɛkyerɛ kasa ase nti sɛ asɛm a nipa na ɛka no yɛnte ase wɔ sɛ yɛkyerɛse kɔ kasa a wote ase mu yɛne deɛ Yohane ɛyɔ yɛbra no wɔtwerɛ adiyisɛm nwoma no nti enipa na wɔtwerɛ kasa kwakɔma wɔn mu wɔ Asia no de kasa no wɔ Greek kasa mu di wɔtwerɛ din na sensu firi Hebrew kasa mu kɔ Greek kasa mu ma wɔn bama yɛnkenkan adiyisɛm etinkron ɛnkyɛmu du baako Revelation 9:11 na wɔn so hene a ɛyɛ bunu no mu bɔfoɔ a wɔfrɛ ne din wɔ Hebrew kasa mu sɛ Abaddon na Hela kasa mu deɛ ɔde Apollyon nti edin po etumi kyerɛ ase nyɛ bɔne Awurade Yesu Kristo no ankasa mu ne din ayɛ agenkwa a yasra no ngo no Yashua Messiah agenkwa a yasra no ngo ɔbrafo kasa mu sɛ wɔkyerɛ yɛn no ase kɔ Greek kasa mu a ɛyɛ Jesus Kristo wɔ Greek kasa mu agenkwa a yasra no ngo agenkwa wasra no ngo eroti bɔne biara ni mu wɔ Nyankopɔn ni mu si ɛbɛkyerɛ kasa ase yɛn Awurade Yesu Kristo abrɛ so yɛwɔ kasa bebree no ana wɔ hɔ wɔde di dwuma nti ɛbrɛ yɛbɔ Yesu Kristo asɛnnua mu no yɛtwerɛ ne ho asɛm wɔ kasa me yɛnsɛm mu ɔma yɛnkenkan John 19:19 na Pilato
Twerɛ ho asɛm nso na wɔde fam asɛnnua no atifi na ɛka sɛ Yesu Nazareni Yudafoɔ hene. Ang hari sa mga Hudyo ug daghan sa mga Hudyo ang nakabasa niining ulohang sulat kay ang dapit diin si Jesus gilad And to us, verse 20. Saa twerɛ yi na Yudafoɔ no mu pii kenkaneyɛ ɛfiri sɛ faako a wɔbɔɔ Yesu asɛnnua mu hɔ no kuro no na wɔatwerɛ no Hebri ne Roma ne Hela anaasɛ Latin kasa mu. Yɛatwerɛ no wɔ Hebri kasa, Roman kasa anaasɛ Greek kasa mu, ɛna Hela anaasɛ Latin kasa mu. Mahuno nti kasa a ɔno tɛn deɛ ɛbɛte nti kasa bi a wɔte aseɛ no ɛbɛtwerɛ no wɔ Greek kasa mu. Nti mɛhwɛ ne mu sɛ yɛntwerɛ nneɛma nyinaa wɔ Hebrew kasa mu. Edin mpo yɛtumi kyerɛ aseɛ. Onuabarima wo din sɛ yɛ Felix. Felix, what the Batagalo kasa mu a wonim asekyerɛ. Felix. Felix. Pagtatagalugin mo ba't Ɛyɛ Felix. So adeti na wo din no X ne twa to wo. Kagaya nung John sa English. Oya Visaya ni na so din ekuta ne Roman din te sɛ John brafo kasam. Brafo kasam ne yɛ John. Spanish kasam ne yɛ Juan. Tagalog kasam ne yɛ Juan. P kasam ne yɛ Yohani. Naiiba siya. Kasa ahodoɔ mo ne yɛ Johannes. Ang mahalaga Nti sana Kristo din te na so din baako pɛ ya. Ade a wohia ne sɛ wode nipa baako. Na sɛ wɔkasa wɔyɛ agyenkwa a yɛasa ne ngo kora no a wɔyɛ Kristo. Brafo kasam no agyenkwa a wɔasra ne ngo Kristo koro ya na wodeɛ. Yɛne ne din a wo brafo kasam agyenkwa a wɔasra no ngo. Ne din wɔ Greek kasam ne yɛ Jesus Kristo. Hebrew kasam ne yɛ Yahshua Messiah. Alam mo kapatid ang hindi naintindihan ng mga pastor. Nti ɛkasa fa nipa baako pɛ koro ya ho. O yung galing sa Jerusalem na Onuabarima ade asɔfoɔ no nte aseɛ no. Edin na free Jerusalem na sɛ wɔ Hebrew kasam no ɔmo nte aseɛ. Mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma eti 16 Acts 17:22. Na Paulo gyina Areopago mfimfini kan sɛ ate ne mmarima bahunu sɛ mowɔ gyidie wɔ nneɛma pii mu dodo. Verse 23. Ɛfiri sɛ meretwa mu na mehwɛ nneɛma a mosom no. Mehunu afɔrebukyia bi nso a wɔtwerɛ so sɛ Onyame a wonni no deya. Enti deɛ munnim no na mosɔre no no ɔno na mɛka ne ho asɛm mekyerɛ mu yi. Verse 24. Onyankopɔn na ɔyɛ wiase na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ɔno ara wɔyɛ wɔ soro ne asase wura no ɔnte asɔre dan a wɔde nsa ayɛ mu. Afei monhwɛ yɛn anuanom. Kɛ Paul na ɔwɔ Greek Athens Greek mamu na ɛwɔ ɔba yɛnka ne Visaya ne kasa mu. Na Paul gyina Areopago mfimfini kan sɛ Athens mmarima mahunu sɛ mowɔ gyidie wɔ nneɛma pii mu dodo. Ɛfiri sɛ meretwa mu na mehwɛ nneɛma a mosom no. Mehunu afɔrebukyia bi nso a wɔtwerɛ so sɛ Onyame a wonni no deya. Eti deɛ munnim no na moresɔre no no. Na mɛka ne ho asɛm akyerɛ mu yi. Onyankopɔn a wɔyɛ wiase na deɛ ɛwɔ mu nyinaa ɔno ara wɔyɛ wɔ soro ne asase wura no ɔnte asɔre dan a wɔde nsa ayɛ mu. Paul Athens na no wɔwɔ Greek man mu ɛyɛ ɔman a wɔka Greek kasa na wɔse mehunu no mu afɔrebukyia so wɔatwerɛ ntwerɛeɛ bi sɛ ne kɔma Nyame a wɔnnim no asɛm Nyame ho a na wɔka ho asɛm wɔ Greek kasa mu. Ɛfiri sɛ Athens na ɔwɔ. Na manka nkyerɛ me sɛ deɛ wɔtwɛ ne hɔ no yɛ Yehowa anaasɛ Yahweh.
ana de watwa na ho ne ye Elohim mga Greek theos. arese Greek fo ne nim din kro do mu nim wo ne ye Theos Samba nila yung enti afɔrebukyia na se yɛse Theos usa ka Diyos nga wala. ɔmo som saa nyame no a wɔn nim no Usa ka nyame a wɔnim no nga wala ninyo hiilhi mao kini ang ginaman. ano na ko kaninyo. mosom no Diyos na yon na sinasabi nyo hindi arese yun ang more som nyame a munim no saa nyame no a munim no no ɔno ho asɛm na mɛka kyerɛ mu sɛ de Paul osie no enti Paul de wɔn atwɛ no ɛyɛ wankasa nti wankasa da mo twɛ no wɔ Hebrew kasɛm wanka ne saa ɛyɛ afɔrebukyia ginagamit nila yung salitang theos. Kasi nasa Greek na gamitin nila salitang Greek. Diyos. asɛm Theos ɛwɔ Greek kasɛm mu Adonai. abɛsɛ ɔmo ka Hebrew ɔmo ka Greek kasa Theos akyɛ ne sɛ Nyankopɔn ɛnyɛ Adonai ɛnyɛ Elohim Nakalagay dyan, theos. Tinutulan ba ɛnyɛ kasa mu nim efiri Jerusalem ɔmo yɛ Greek foɔ nti Greek foɔ no Nyankopɔn bɛfɛ ne sɛ Theos ng langit at lupa? na Siya tutol doon sa pangalan Paul ka sɛ Nyankopɔn no a munim no wɔ no ɛdin de Theos ɔno ɔbɔ ɔsoro ne asase pagka-Greek na. Theos sa Greek. na ɛdin a ɔmo twɛ gu afɔrebukyia ne so no Paul gye to mu sɛ ɛyɛ ɔmo kurom kasa nti bɛfɛ ne Theos na so wɔde ɛwɔ sɛ wɔnyi ntum Diyos din. arese kyɛnkyɛn akyɛ yɛmfrɛ Nyankopɔn wɔ Hebrew kasa mu Tutulan natin yun. Spanish kasa no yɛ Dios Nakasulat pa nga sa altar yun. Hindi na ade mo- kyerɛ yɛbɛpo saa no mɛyɛ na nakasulat sa abrɛ a yɛatwa no Twerɛ Kronkron no mu Wag mo naman ɛwɔ afɔrebukyia no so Paul mpo ankasa ntia nakasulat sa altar sa ɛwɔ afɔrebukyia no so ɛwɔ Greek kasa mu Gresya yun. bɛnka kyerɛ me sɛ Ang Greece yun. afɔrebukyia no ɛwɔ Greek na Hebrew kasa mu no wɔtwerɛ no wɔnyɛ nokorɛ ɛfɛ sɛ ɛyɛ Greece man no ahenkuro ɔmo nkɔka Hebrew kasa ɔmo bɛka Greek kasa nti bɛnka kyerɛ me sɛ afɔrebukyia no so Nyankopɔn din no yɛtwerɛ no wɔ Hebrew kasa mu nyɛ nokorɛ nanso Paul gye to mu Mausap ka to ang iyang gigamit. Wala niya supaka ang nahasulat sa dambana nga Dios o Tios. Mao man to'y pinulungan nga ilang nasabtan. Ang nagsulat niyan, hindi si Apostol Pablo. Ang nagsulat niyan, yung mga Grego. No? Nadatnan niya na na lang. ɔsomafoɔ Paul Nakasulat sa isang ɛnyɛ ɔno na twerɛ no ma Greekfoɔ na twerɛ salitang Theos. Ang nagsulat doon yung mga Grego. na wɔtwerɛ yɛn wɔ afɔrebukyia no so Atheos Greekfoɔ na twerɛ Greek man na twerɛ Atheos nanso ɛberɛ a Paul Jerry, akenkan ne wɔhunu no hɔ no ɔka no Greek kasa mu ɛbi sɛ ɔmoyɛ Greekfoɔ nti mɛhwɛ no mu sɛ ɔbɛbɛkɔ akɔka no wɔ Apostol Pablo ang Hebrew kasa mu dambana nga Tios, ang Dios nga wala nila hiilhi nga ilang gisimba, mausap ka to ang giwali ni Apostol Pablo. kaya kapatid, hindi logical yung sasabihin mo sa akin na kailangan yung pangalang nanggaling sa Jerusalem. Hindi, ang nti kailangan wɔ nua ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛtɔ so mu sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ ɛdin a ɛfiri Jerusalem no na yɛmfa nyɛ adwuma dabi ɛdin a asomafoɔ no kyerɛkyerɛeɛ ɛna ɛde bɛdi dwuma sɛ wowɔ amanamanmufoɔ mu a kasa a moka no sa Gresya, kasa a amanamanmufoɔ ka no ɛno ne kasa a asomafoɔ nso de di dwuma te sɛ wɔsomafoɔ Paul ɛberɛ a wɔka asɛmpa no akyɛ Greekfoɔ no ɔka asɛmpa no wɔ Greek kasa mɛnka kyerɛ me sɛ yɛfrɛ no Yahshua Grego, ɛyɛ mfomso wo ne ma de kodie ntira ɛfiri sɛ Paul ɔnka Hebrew kasa nkyerɛ Greekfoɔ ɔmo nte aseɛ te sɛ Luka wonim nipa korɔ ɔtwerɛ Luka nwoma no Grego, yɛwɔtwerɛ Luka nwoma no ɛyɛ Luke na Luke ɔyɛ Greekni Grego rin. Luke ɔyɛ Greekni na wɔtwerɛ krataa kɔ akɔma Theophilus ɔno nso yɛ Greekni ɔmo nyinaa yɛ Greekfoɔ yɛnkenkan Na nagpaningkamot sa Luke lahat 1 verse 1 ɛsiane sɛ nnipa pii afa ato wɔn ho so sɛ wɔabɛkyerɛ asɛm a aba mu wɔ yɛn mu ntɛm no dodoɔ nti sɛdeɛ wɔn a wɔfiri mfitiaseɛ de wɔn ani hunuyɛ na wɔyɛɛ asɛm no ho asomafoɔ no de abrɛ yɛn no nti nga maayo wɔnimonyamfoɔ kɛseɛ Theophilo ɛyɛ me sɛ ɛyɛ sɛ me nso mahwehwɛ no nyinaa mu pɛpɛɛpɛ firi mfitiaseɛ no bɛtwa no nidisuo mɛbrɛ wo halang don uyamot nga Teofilo. Si Teofilo, Grego. Ang nagsusulat si Lucas, Grego. Theophilos Kaya ano ɔka Greek kasa Hebreo?
Na Luka wɔtwerɛ nsɛm no akɔ akɔma no. Yung pangalang Teopilo, pangalang Egregio. Luka wɔtwerɛ nsɛm no akɔ akɔma Luka no. Ɔnyɛ Hebrew ni, ɔyɛ Greek ni. Nti wɔtwerɛ ne kasa bem, Hebrew kasa. Na bi ɔbɛtwerɛ ne wɔ Greek kasa mu. Ebi sɛ Luka ɔnyɛ Hebrew ni, ɔka Greek kasa. Theophilus nso wɔtwerɛ ngoma no akɔ akɔma no wɔ no. Ɔno nso yɛ Greek ni, nti ɔbɛtwerɛ nsɛm no wɔ kasa bem, nyɛ Greek kasa mu. Ebi sɛ Theophilus kyerɛ sɛ Nyankopɔn adamfo. Greek kasa mu ne Theo kyerɛ sɛ Nyankopɔn. Mewɔ ahotɔ so sɛ Luka wɔtwerɛ nsɛm no. Ɔtwerɛ no wɔ Hebrew kasa mu. Ebi sɛ wɔtwerɛ krataa no akɔ akɔma wɔ bi ɔyɛ Greek ni. Ɛna ɔno a wɔtwerɛ nsɛm no nso ɛyɛ Greek ni. Enti wɔntwerɛ no wɔ Hebrew kasa mu. Sɛ wɔtwerɛ no wɔ Hebrew kasa mu a Theophilus ɛnte aseɛ. Enti mɛnyere sɛ kyenkyena kyɛ yɛntwerɛ nsɛm nyinaa wɔ Hebrew kasa mu. Na that's why sɛ wate aseɛ mɛkasa mɛtoa so a mmerɛ ni sa. Ɔma yɛmfrɛ ahɔhoɔ foforɔ free mobile coordinating center for Alonga Paul. Onuabarima di no toa so e. Magandang gabi po, Brother Eddie. Ang tanong ko lang po tungkol sa... Ane wapeni owura yere wɔ ha yi wɔ na Nsɛmmisa. Mepɛ sɛ mebisa me Nsɛmmisa fa awarefoɔ. Na sɛ yɛwu a yɛwu akyiri yɛda so ɛyɛ awarefoɔ anaa. Yɛwu akyiri anaa samando nso yɛbɛkɔ akɔtoa awareɛ no so anaa. Anaa ɔsoro ahema mu mpo a yɛbɛtoa awareɛ no so wɔ hɔ anaa. Nti sɛ yɛkɔduru ɔsoro a mehunu sɛ me kunu ni anaa me yere ni anaa. Na sɛ mo nyina mo nya nkwa ane wo behunu no sɛ wo kunu a na wonim no asase so ni. Ɛwɔ sɛ wo Nyankopɔn bɛma yɛn nimdeɛ kɛseɛ. Ɛwɔ sɛ adwene a yɛwɔ na asase so sɛde yɛsi nim yɛho ana mo nim ho mo sɛ awarefoɔ no. Mfie pii twam kora na ɔrɛ mfiri wo yere na wo kunu. Sɛ yɛkɔ ɔsoro ahema mu a na sɛ mpo yɛ nyina yɛkɔ ɔsoro a wɔbɛka wo yere. Atoda yɛ awarefoɔ binom wɔ hɔ no mu a wɔn mmienu nyina bɛkɔ soro. Ɛna binom wɔ nso abaako enya nkwa. Ɛnya awarefoɔ nyinaa na wɔn bɛtumi akɔ ɔsoro ahema mu. Ebi yɛ na baako emu Nyankopɔn, baako ebu Nyankopɔn. Nti de wɔn mu Nyankopɔn no ɛna wɔbɛhye. Na mmom sɛ mo mmienu nyina mo bɛtumi aduru faako a àwọn bɛduru ɔsoro ahema mu na yɛ mu setia mu bi mo bɛyɛ ama Nyankopɔn na mo de bɛduru ɔsoro ahema mu. Wɔti mo duru hɔ ma wobɛkae mo ho. Ɛnkenkan 2 Thessalonians 2:1. Ɛnso yɛsrɛ mo anuanom sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ba na yɛn ano ɔbɛboaboa ba ne nkyɛn no ho deɛ. Sɛ Awurade Yesu Kristo ba asase so a anoboaboa bi bɛkɔ so. Obiara wɔbɛnya nkwa no yɛbɛboa wɔn ano. Nti sɛ mo hyia mu hɔ a na sɛ wo kunu nso nya nkwa na sɛ wɔn nso nya nkwa mo hyia wobɛhunu sɛ obi kunu nie. Say na tie. Awurade Yesu Kristo fa asuafoɔ mmiɛnsa no kɔ bepɔ no so. Ɔmo hunu Mose ne Elia sɛ wɔn ne Awurade Yesu Kristo ɛkasa. Na Petro ɛka kyerɛ Kristo sɛ Matthew 17:4. Na ɛna Petro ka kyerɛ Yesu sɛ Awurade ɛyɛ sɛ yɛtena ha sɛ wɔpa mɛbɔ asɛsɛ mmiɛnsa wodeɛ baako Mose deɛ baako na Elia deɛ baako. Ɛna Petro ɛka sɛ Awurade sɛ wɔpa ɛyɛ sɛ yɛtena ha sɛ wɔpa mɛbɔ asɛsɛ mmiɛnsa wodeɛ baako Mose deɛ baako na Elia deɛ baako. Ti Peter kora nim Elia. Hwɛ mfie mpempem wu ye kyire kra nse baba wu Peter no. Peter say de hunu no hunu Elia ne Mose. Ohunu wan mo hunu wo ma no hunu say Mose ne Elia ni na wo kuna wona no tena ye na kakra. Matena na afei owu ye mumienu mu wu ye no kwansi na da wontem wo no mponu mfi apem. Na se munyane a na mo nkaa mo ho. Mumienu nyina mo kɔ osoro ahemam na hwia okunu ho abakae no sa me kunu ni. Ana me yiri ni. Na mo mi se ba ko enya nkwa de na wo kunu enya nkwa na se wo nya nkwa nhunu no. After say osoro ahemam no aware ye ni ho. Yankenkan Matthew 22:23. Yankenkan Dano arana Sadoki fu a waka say owu sori ni ho no ba ne nkyɛn bebisa no say kyerɛkyerɛfo Mose kan say se obi wu na oni emma
ne nua enware ne yere no na onwo emma ne nua no na enuanom baaso bi tena yen enkyɛn ha de wadi kan no ware na owi wanyama na ogya ne yere ma ne nua Saron so na de wɔtɔ so mienu no ne miɛnsa no yɛ saa na wɔn nyinaa akyire no wɔbaa no nso wi enti owu sɔre mu no nnipa nson no mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere ɛfiri sɛ wɔn nyinaa ware no wɔn ɛyɛ no korɛ ɔbaa bi ɔware mmarima bebree enti sɛ mukoduru wɔ soro wɔda so yɛ awarefo ana ɛnna sɛ yɛn si a ɛbɛba sɛ mmarima nson no nyinaa yɛrɛ bɛyɛ wɔba na ne sɛ ntɔkwa na ɛbɛba nti Awurade Yesu Kristo kan Matthew 22 verse 29 na Yesu bua sɛ wɔn sɛ mofom na nim krɛnsɛm ne Nyankopɔn tumi owu sɔre mu no wɔn ware na wɔn ma wadeɛ na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro pagdating sa pagkabuhay na maguli sa langit, para na lang tayo ang anghel, hindi nag-aasawa, hindi pinapag-aasawa. Sorry, osoro hɔ yɛte sɛ abɔfoɔ ɔnware na yɛmfa wɔn nso ma wadeɛ ɔre sɛ ɛmfa to hɔ ware mprɛnsa ɛwɔ asase so wadi kuna mprɛnsa wokunu no mmiɛnsa na sɛ mokɔpie mu wɔ soro a na sɛ obiara so wɔpɛ sɛ wɔsan fa wɔbɛtena ne nkyɛn a wohɛ adɛ na bisi bɛrima no ne te no wɔwu yɛ na wokɔware foforɔ no na ɔno nyina mokɔhyia wɔ hɔ nom a na obiara so wɔpɛ wo a wohɛ adɛ na bisi nti ɔsoro hɔ nom na ware ni hɔ te sɛ abɔfoɔ mu ani gye na so ɔmo nni mpa mu agorɔ na sɛ mokɔnya nkwa mu duru ɔsoro mobɛkaa mo ho mo ho ɛne da so sɛ woate aseɛ ɛda ase brother Eli menkyɛ akɔma mmɔ ɔlɔnga Paul mama yɛmfrɛ foforɔ nso wɔ Bay Laguna brother Bobby de los Santos ɛwɔ ahoma no so of Laguna brother Danny medawa si bebree na wɔ ha yɛ ɔpɛ sɛ wɔbisa ne nsɛmisa ne Onuabarima Bonifacio brother Eli memowadwo basɛmisa ne sɛ asɛmisa ne fa Christmas ne New Year ho na nsɔre ahodoɔ mu no Catholic foɔ ne one man church nsɔre na gye ɛyɛ Christmas edie na Yehowa danse difoɔ mu ɛne ɛziefoɔ ne mo asafo yi mo nye Christmas eni na sɛdeɛ wɔsia na wɔsɛ ni Twerɛ Kronkron no mu na masɛmisa nso ne sɛ mogye di sɛ Awurade Yesu Kristo yɛyi no sɛ ɔmɛgye ne manfoɔ mfiri wɔn bɔne mu anaa arɛsɛ Catholicfoɔ ne born again na wɔama churchfoɔ no ɔmɔgye Christmas di wɔmɔgye die ne sɛ yɛwɔ Awurade Yesu Kristo na ɛwɔ mu nso wɔn mu nhyɛ da anim sɛ ɛyɛ December 25 anaa arɛsɛ yɛwɔ Awurade Yesu Kristo sɛ wɔmɛgye yɛn mfiri yɛn bɔne mu na asaf Church of God asafo yi mu nso ɛyɛ mu ni Christmas ndi sɛ born again ne Catholicfoɔ nsɔre ne yɛ mfomso a na sɛ wɔn di Christmas a ɛyɛ mfomso a na meda wase Onuabarima Bonifacio meda ase dedi kan no Twerɛ Kronkron no ɛyɛ nwoma a ɛnyɛ nwoma obi abɔ ne tirim na wɔka bi edi kɛkɛ ɛna yɛtwerɛtwerɛ ne mmom ɛyɛ nwoma a yɛpɛ mɛpɛ sɛ mɛka mɛkyerɛ mo sɛ Twerɛ Kronkron mu nsɛm ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ pɛ ɛno wotumi mfa nkuntamuo ɛnkyerɛkyerɛ mu yɛnkenkan 1 Corinthians 4 verse 6 na enuanom munti na mede asɛm yi meto wo me ne Apollo ho mekyerɛ mo na masua yɛ ne sɛ mɔre nwenwene entra de wɔtwerɛ no na mo bi ahoahoa ne ho ne wo bi ani asie
ibig sabihin nun, ang ating Na kyerɛkyerɛ yɛn sɛ mama yɛn nwene entra deɛ wɔatwerɛ no. Yɛn kyerɛ sɛ ang nakasulat po kapatid, deɛ wɔse yɛsua no efiri deɛ wɔatwerɛ mu. Na Onuabarima deɛ wɔatwerɛ no ɛne sɛ yɛwɔ Kristo sɛ wɔamɛgye nnipa bɔne, amɛgye nnipa mfiri wɔn bɔne mu. Nanso Yesu Kristo ade a yɛdi de kae no wɔ no ɛnyɛ n'awoda, na mmom n'awuda. Yɛnkenkan 1 Corinthians 15 verse 3. Na nsɛm a ɛdi kan a me nso menyaeɛ a mede merehyɛ mo nsa no sɛ yɛn bɔne nti Kristo wui. Sɛdeɛ Twerɛ nsɛm no ka no. Yesu Kristo ne wuo kyerɛ sɛ yɛn nkwagyeɛ anaa yɛn gyeɛ. Kristo wu maa yɛn. Ɔwɔ maa yɛn bɔne. Twerɛ Kronkron wɔ nkyerɛkyerɛ bebree a ɛfa sɛdeɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ne wuo sɛ yɛ ade a wohia sɛ fa. Ɛnyɛ n'awoɔ nko ananyɛ wo a yɛwo no ɔno nko na ɛyɛ hiadeɛ ma yɛn. Na ade a wohia titiriw paa yɛ ne wuo. Ɛnyɛ n'awoɔ. Yɛnkenkan Ecclesiastes 7:1. De mpa yɛsene ɛnwo a ne boɔ yɛ den, na owuda yɛsene awoda. Sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no sie no, owuda yɛsene awoda. Na enipa deɛ ɛnte saa ma wɔn. Enipa a yɛabɔnefoɔ, nipa deɛ sɛ nipa wu a wɔsɛ asɛmbɔne yɛsi. Na so wonim ateneneefoɔ wu ɛyɛ ade a wohia wɔ Nyankopɔn. Yɛnkenkan nnwomati wɔ ha 16:15, Psalms 116 verse 15. Awurade ahoteefoɔ wu deɛ ne boɔ yɛ den n'anim. Awurade ahoteefoɔ wu deɛ ne boɔ yɛ den n'anim sene wɔn awoda. Adentira ɔfɛ sɛ wɔwuda ɛkyerɛ som a wasom wɔ Nyankopɔn no awie te sɛ nea wawie w'adwuma ana wapɔn wo ho no. Yɛnkenkan 2 Timothy 4 verse 6. Na me deɛ wɔanya rehwɛ ma awie ahwiesa, na mɛbra mede bɛsɔre ha no ahi. Verse 7. Ɔkɔpa no mako mmirika no mawie tu gyidie no makora. Verse 8. Deɛ aka ɛda me hɔ no tene ne yɛabotire Awurade. Wɔtemmufoɔ tenenee no de bɛma me ɛda no, na ɛnyɛ me nko, na mmom wɔn a wɔdɔ n'aho yie no nyinaa nsu bi. Ɛti deɛ Paul kaeɛ nie. Mɛdeɛ wɔanya rehwie ma yɛ ahwiesa, na mɛbra mede bɛsɔre ha no ahi. Ɔkɔpa no mako mmirika no mawie to gyidie no makora. Deɛ aka da me hɔ no tene ne yɛabotire. Sɛdeɛ Paul osie. Nti Paul deɛ ɔno ne wuo yɛ ade a wohia no ne Nyankopɔn so. Wɔ Nyankopɔn n'ahoteefoɔ wuo deɛ ne boɔ yɛ den wɔ Nyankopɔn anim. Yɛn ne ade di ho adansie. Ɔma yɛnkenkan Revelation 14:13. Na metee ne bi firi soro a ɛkaa sɛ, twerɛ sɛ nhyira ne awufoɔ a wowu Awurade mu firi sɛsia rekuro yi. Honhom no sɛ, ane wɔbɛhome afiri wɔn berɛ no mu, na wɔn nnwuma di wɔn akyi. Nhyira ne awufoɔ a wowu Awurade mu firi sɛsia rekuro yi. Ɛne deɛ Yohane ɛkaa yɛ wɔ n'adisuade hunu no mu. Nti owuo deɛ ɛyɛ ade a wohia wɔ Nyankopɔn. Awurade adidie no nso yɛ ade a wohia. Awurade adidie no kyerɛ sɛ yɛde kaayɛ na Awurade Yesu Kristo awuda ɛnyɛ n'awoda. Wɔma yɛnkenkan 1 Corinthians 11:26. Na da biara mobɛdi paano yi na mɔba no mu kuruwa yi ano no, mɔpae Awurade wuo no mu ka kosi sɛ ɔbɛba. Abre bere mobɛno mu kuruwa yi ano na mobɛdi paano yi no. Ɛdɛ ɔtene Paul osie na sɛ mɔmpae Awurade wuo mu ka kɔpem sɛ wɔbɛba. Na ne wuo no ɛna wɔde di bɔnsam so nkunim. Yɛnkenkan
Hebrews 2 verse 14. Enti sa ema no enya honam ne mogya krono bi no saa ara na wono nso fa mu bi se wonam owuo so betu de owuo tumi a one obonsam no onam ni wuo so ni wo no honam duam no yung kamatayan ni Kristo. Kaya yun ang ipinagdiriwang ng iglesia nung una eh. So atumi atudio owo honam fam wuo so tumi a one ne bonsam. Kung tawagin ng iba ay Santa Cena. Tede na Yesu Kristo aye ni wo Tete Kristo fo no mo di Awurade adidie every say diriwang na mababasa sa Biblia ebe pa Awurade wo mu kan kopem se obeba wala po nun. Buong Biblia na ye ni na woda ni Twerɛ Kronkron ba bia se ye di Yesu Kristo a woda Twerɛ Kronkron no nyinaa mu no uhunu wo twerɛ ne ba bia se Yesu Kristo mu di na woda. yun po yung kanilang commemoration o pag-alaala ng pag-alis Na ye fa ne se Twamu afahye na se Pascua na Pasco over no eno ne ade a Omodekae Awurade bra no mo wo Misrim ene ye fa ne se Twamu afahye no aye Awurade Twamu afahye saa na adwo no bawat bahay ng mga anak ng Diyos, mga aye owuo bofo no a baba bese wo no obetwamu Israel fuo fie na Israel fiefo no abakan biara nwefise saa na adwo no Misrim abakan nyina wuwiye nanso Hebrewfo no fie die ana Israelfo no fie no obiara nwu bawat bahay ng Israelita na saa owuo no betwa mu koe owuo no twa mu koe kaso Misrimfo no ma wuwiye fise Israelfo no die Onyankopɔn gye wan nkwa efiri aye abakan no wo mu ginawa ni Pasko na Pasko aya friend say Pascua anase Christmas our Catholic for the friend say December 25 abra twama fashion enye December 25 April yan po'y ginaganap March anase April na wamudi twama fashion no anya bosumi biara ene yedi Awurade adidie no Hebrew calendar no kalendaryong Hebreo pumapatak po yan sa kalendaryong Romano na Marso o Abril. Kaya kung mapapansin nyo, ang tinatawag Roman for a calendar no pumapatak ng Marso at Abril. okay Roman for calendar no yes no could the friend say aye na Twerɛ Kronkron no April na eto ye free Hebrew Marso o atwere mu Twamu afahye Disyembre yan. Yung kapanganakan ni Kristo Twamu afahye wo Twerɛ Kronkron no anya March be April nya December diriwang ng mga na December awoda no die wo mu no mabo mu tirim de yaba kilala sa kay Kristo na nagdiriwang sila ene Roman bosom na Roman ahini no nyame a wo mu Kristo no o ene na woda na ehia ye a wo mu di na Roman ahini no bosom ay fa no wiye nyame no na woda na ye December 25 parang iniinsulto mo si na Yesu Kristo aye awoda de birthday ng Diyos-Diyosa ng mga Romano. Catholic fuo no edi no omo bosom na woda aye Roman bosom na woda na ya pasiasam ne eniama ho se woda Nyankopon abatoto aye Kaya lang mali po yung atro nyame ho yun pecha tinaon sa pagdiriwang na sa wopa Saturnalia obetumi edi Awurade ya woda muda no wo mu di Awurade niniwala na ang kinikita Awurade awoda na ya bone everything ta December 25th ne aye Roman fo bosom bia fa no wiye nyame awoda enye Yesu Kristo wa na bosom awoda na obedi no eda ene da ya wu Yesu Kristo na be ye pa na ya de ntumi nsi Diyos-Diyosa ng Saturnalia ng mga everything Romano. a Kristofo enni Ayan. omo ani Awurade Yesu Kristo awoda na wuda no wo mudi ye na obeka se Awurade Yesu Kristo da ya wo sa bosom sa da no so ne ye wo no anya no kore woda ma ya hwe Catholic fo no ankasa nkrata mu
wɔn say afahyɛ yɛ agyenkwan awoda yɛfrɛ no sɛ Christmas no, the Mass of Christ. Yɛdi saa awoda December 25 na yɛn afahyɛ no mu baako a yɛdi no saa afiko pɔt yi mu. Na so Awurade awoda deɛ yɛnim na Awurade awoda no wɔn di no sɛdeɛ afahyɛ no teɛ ɛwɔ Epiphany January 6 ɛna na wɔn di saa Christmas no wɔ Kristofoɔ a ɛdi kan no abrɛ so abakɔsɛm nie. Mfirinhyia 330 yɛkyire no ɛna Roman asafo no ɛde wɔn nsa hyɛ nkrataa sɛ December 25 wɔn bɛdi Awurade awoda no saa da deɛ di ɛyɛ Wiase ne han no ba atɛntɛn na so saa ɛda yi ɛyɛ Roman bosom awoda ayɛfrɛ no owia nyame na yɛfrɛ no sɛ owia a obiara ntumi ani ne nsu nkunim awoda. Yɛne Roman man no wɔn bosom no awoda ɛna wɔn de saa da kɛseɛ no saa afahyɛ kɛseɛ no wɔn yi free January de ba December 25. Mfitiaseɛ no na wɔn ni Christmas no December o na wɔn de ne January 6 ɛna wɔn yi free wɔde ba December 25. Efisɛ saa December 25 ne yɛ wɔn bosom no afahyɛ kɛseɛ. Nti Yesu Kristo yango no December 25 ɛyɛ na ada ne atemdie ma Awurade Yesu Kristo sɛ mo bɛtwe na woda ɛde akwahyɛ da a yɛwo bosom bi na mo de di saa afahyɛ no abom. December 25 ɛyɛ Romanfoɔ bosom ɛfɛ no owia nyame no awoda. Nti awɔ sɛ woda wo so bedi a mentumi enyero na bom sɛ wo kasa wo bedi Awurade awoda betumi adi na so me ni Awurade awoda no ɛda a yɛ Romanfoɔ abosom no so awoda. Pauno ensɔre dodoɔ na wa man church ensɔre dodoɔ no anim obiara sɔre wɔ se me di Christmas yɛ de yɛdie no ɛnyɛ Hebrewfoɔ calendar na yɛde yɛ adwuma. Na doon siya nagsena doon siya naghapunan sa Pasko. Meron din po kami noon. At ang pinagdiriwang naming mas mahalaga Keredia Kristo edi ye Kristo di kemu afahyɛ yaso yɛdi bi yɛdi no April avrese yɛde kae Awurade awuda Awurade adidie no anase kemu afahyɛ no April na yɛdi no afi bi yɛrem avrese yɛde kae Awurade wu afise wɔgye yɛn free bɔne mu Oma yɛn frɛ foforo yɛn kɔ apalit Onuabarima mel otingas onto aso ma yɛne brother Eli ne brother Daniel 14 years old po siya at siya po siyang Roman. Yan siya koma mo. Yan ho ni Onuabarima makapayos. Pwede 14 years oya Roman Catholic ni. Mamo ajo Nsɛmmisa ni. Tungkol sa ikatlong kasarian, ang pagiging isang bakla at tomboy, kung tanggap po ba ng Panginoon? Na emun na ho mame. Tanggap po ba ng Panginoon ang Kasi sa oye kudyo bisia. Ana ye oba wo yo ho se bema na ana se bema yo ho se oba. Nipa bi sɛ no Nyankopɔn pa wɔn asɛm ana wɔn so Nyankopɔn gye wɔn tum na Nsɛmmisa tɔso mi na de na yɛwɔ nsɔre bebree wɔ Wiase onua Twerɛ Kronkron no aka no Acts 10:24 yɛn kenkan asomafo nnwumati du nkyɛn aduasa nan na Petro bue na no ka sɛ nokore mu na mahunu sɛ wɔ Nyankopɔn nyɛ nipa mu nhwehwɛmu ana nipa mu nyimu na mom oman biara mu de wosuro no na woyɛ adetenene no opese wogye no na mom oman biara mu de osuro no na woyɛ adetenene Nyankopɔn pese wogye no nkwa kwase misa no sɛ ba ma oyɛ ne ho se wo ba no Nyankopɔn bagye wo mo so nkwa na Nyankopɔn se obi onye nipa mu yi mu onye nipa mu animhwɛ se obi suro no na woyɛ de yetene a obegye ne nkwa afei Nyankopɔn usuru asekyerɛ ne sɛn asankafo mo ma ti dumie no nkyɛm dumie sɛ Ecclesiastes 12:13 asɛm no awie yɛ de yɛ atie nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn na de ne mmara nsɛm so na yɛn ne nnipa nyinaa asɛdeɛ adi sɛ usuro Onyankopɔn no kyerɛ sɛ oyɛ sɛtie ama na sɛdeɛ isɛ de wutie bia oyɛ bɛrima no nante sɛ wɔbaa
Oba oho den na nante te se bema. De yan se wo besu Onyankopon ya de wo Onyankopon pe. Wo benya nkwa. Twerɛ Kronkron no se Onyankopon wo su no se wo bedi ne mmara nsɛm so. Eti ye na kyerɛ se wo Onyankopon ho suro na wo Onyankopon nye nipa mu yimu. Amfa wona se de wote se wasua ngoma ana woni mu ngoma. Na wonu wusua se wo besuro wo Onyankopon a se wusua se wo beye seti ya ma no a se wusua se wo besom no a Onyankopon rempo. Ye ne manu ye ma wase mese dikan. Afen so wo bisa sa dati ye wan sore bebre. Na sonso ye be na da ye ne won mu ntem. Ye sonso ye da ye ne won mu ntem de dikan. Ya je Twerɛ Kronkron mu nsɛm di. Na ye sa so de ye adwuma. Ante sa ensore binum a omo ka Twerɛ Kronkron so ye mfa anya adwuma. Ene ye sa de twerɛ nsɛm no adane dwedi ayo mu dwetire. Sika penti na binum atete nsore. Esane sika penti na asofo bebre no atete asore eyegan wo mu die. Ye no ye mfa asore nsi ho se ye de ba bediga. Ye de asafo ananyameso mo kire se aforebo. Ya ye sika mpo ye se na asafo no wo se ye ne ye pese ye boa de gi nipa nkwa. Ye ne ma no ye ma wo Nsɛmmisa. Ebio ya de radio se bebre. Ye ya kwenya pa kese ma ye. Nasa impo yatena se. Salamat din sa lahat ng Aya bedru se kura no a. Ada wo Nyankopon ase. Se yansa tumi aka kwenya pei. Abio asedan kai wudade. Wo akwenya pa. Yen sa akan. Pada Eli. Ada di kada mo nyina se mo abeka ye ho ma yesua Nyankopon ase na return sa from ma ya bo rade mpaye. Asedan kai Nyankopon pa mo chomo ma ye na ye mo mpaye. Ama naming nasa mga langit. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Yen aja wo soro. Patuloy kaming Awo yen rade Yesu Kristo din mo. tumatanaw ng Aja utang na loob sa iyo. biyo ya dawase. Dahil sa pagpapahintulot mo po. Se yehunu se de yesede wo kakasi. Mga banal na salita. Ya dawase se wa ma ye kwan. Sa mga kasagutan. Ama yetumi etie wo nsɛm kronkron. Ya dawase wa anu ye a wode ya ma ye ne firi wo twerɛ nsɛm kronkron. Sana po ama buksan mo ang aming mga puso. Ama ye nyonko nipa so Nsɛmmisa. Aja yesraw buye ya koma mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu sɛdeɛ wɔtene ne nsɛm kronkron no yɛ de ɛho hia sefa. Na wagye yɛn nkwa. Watumi agye yɛn afiri bɔne bebree mu na Wiase akɔnɔ mu. Wayɛ yɛn afiri fakusɛm ahodoɔ a asɔfoɔ atorofoɔ ɛkyerɛkyerɛ. Yɛn Awurade yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyinaa ma yɛntumi nyɛ sitie ma wɔpɛ kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn mu nsua wɔn nsɛm a ɛfiri twerɛ nsɛm kronkron no mu. Nsɛm a bɛma yɛn nkwagyeɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ wɔ yɛn abrabɔ mu ɛfiri sɛ wiase a yɛte mu no yɛte wiase bɔne yɛte nna honhom nso mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ ama yɛn nyinaa kwan. Ma yɛntumi ntena mmom nkɔpem da dodoɔ a wɔbɛyi ama yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛtumi mmom nso wɔ kwan pa so na yɛtumi ansa afata wo bɔhyɛ a ɛyɛ da nkwa. Yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wɔyadeɛ no sa wɔn yadeɛ na sɔ yɛn haw ano. Na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛ kwan na yɛde sua yɛdidi suo mu no yɛn nyinaa yɛnsa ne mmɔ mu na yɛn nyɔnko nipa wɔ firi mmeammea ahodoɔ yɛnsua wo nsɛm. Agya, mo biara ntem ba Tete akɔtoa yɛ dwumadie so wo nsɛm na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛ berɛ hyɛ. Agya,
Yɛgye di sɛ wɔte yɛn nyinaa ase. Mpo yɛsini ntɔ na yɛ mmeratoɔ nyinaa wɔde yɛsɔ bɔne akyɛ yɛn. Ayɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ ɛnyɛ hɔ wɔ yɛn nyinaa yɛabrabɔ mu. Yɛn Awurade yɛda wo ase wɔ ne Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Mama yɛn nkyɛn hyerɛn. Ibig ng Diyos Amang nasa mga langit at ang biyaya ng ɔdɔ efiri yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom nkwagyeɛ ne ayaresa efiri ne Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛntena yɛn nyinaa koma mu na ɛntenatene yɛn ɛnkanka yɛn mma sɛsie ne daa nyinaa. Amen. Church of God International ay nag-aanyaya na anuanom a wɔfiri Members Church of God International return sa afrɛ mu nyinaa aba asubɔ nkyerɛkyerɛ ase anaasɛ mmara na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm. Bɛyɔnko nnipa yɛn mu nyinaa so kyerɛ ne sɛ yɛba abɛsua ne yɛyɛ Kristo mmara nsɛm, yɛba abɛsua Kristo nkyerɛkyerɛ, yɛba abɛsua asɛmpa a ɛfiri Kristo nkyerɛkyerɛ ma wɔ hɔ ma yɛn. Ntotoso dodo ka ho anaa adidie kronkron a ntotoso dodo gye so yɛgye ne ka ho bi anaa ɛyɛ Awurade Yesu Kristo ne pɛ sɛ ɛyɛ akyiwade sɛ bɛwe prɛko nam anaasɛ mmɔ nkɔ anaa yɛretɔn saa afrɛ mu wɔ dɔ kwan so. Ɛnɛ da soa ne sɛ mobɛka yɛn ho na wɔmmra ɛma yɛnsua Nyankopɔn nsɛm yɛn Awurade Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ mapa na yɛbɛhyɛ aseɛ August 2, 2021 anwummere nɔnson Philippian ma no Ghana ha bɛyɛ anɔpa 2 na 11 bɛnkye akoma mu nyinaa.
Mga taong nagdaan, parang kailan lang, mula ng iyong hugasan ang mga kasalanan. Salamat sa iyo, buong buhay lakas ay aming ipagilingkod. Ang pangako namin sa iyo, sa uwingod umanaw hanggang sa langit inig namin para sa iyo. Hirap at kalungkutan, kaya ngayon'y naririto, lumalapit sa iyo. Hiling namin sana'y ang nakayanan namin. Handog na
Pasasalamat sa iyo. Buong buhay lakas ay aming ipaglilingkod. Ang pangako namin sa'yo, Ama, hindi kalilimutan. Sa bawat saglit ng aming buhay, hanggang sa bawiin mo't pumanaw, hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Handog namin awit, pasasalamat sa iyo. Buong buhay lakas ay aming ipaglilingkod. Ang pangako namin sa'yo, Ama, hindi kalilimutan. Sa bawat saglit ng aming buhay, hanggang sa bawiin mo't pumanaw, hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Hanggang sa langit tinig namin para sa iyo. Hiling ng puso
Salamat namin nakayanan. Sa puso ay sinasamba. Damdamin ay anong saya. Nagumapaw na galak dahil kasama ka. O aming sinta.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Let us all pray. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Our Father Almighty, Pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo. in the name of our Lord Jesus Christ, Po sa iyo. Father, thank you Nadagdagan pa ng isang araw ang aming for another day has been added unto our lives. ay aming kinikilalang utang na loob sa iyo. Every moment you are giving us, we acknowledge that we owe to you, Father. For we know that you are the owner of our lives. Ang lahat ng mabubuting bagay na All the good things that we enjoy in our lives are from you. That if ever we have life and strength, Panginoon, utang po namin sa iyo. Lord, we owe to you. Salamat po sa iyong awa sa amin sa araw-araw. Thank you for your mercy unto us every day of our lives. Ipatawad mo Please forgive us mga kasalanan. of our many iniquities, Nagawa ng transgressions, and iniquities that mankind has committed. bagaman kami po'y nabibilang sa magkakaibang pananampalataya. We may be from different denominations of faith. In our hearts, we unite to pray to you, Father, with our hope that we have a merciful God, that you have compassion unto your creations. Father, we regret the sins we have committed. Kahabagan mo kami. Please have mercy. Alalahanin mo ang henerasyon, lalo na ng aming mga anak. Remember the generation of our children Sa napakalaking panganib, as they are facing great dangers in life, especially dangers in the faith. Have mercy on those who are bereaved of their loved ones, those who are truly experiencing difficulties because of the pandemic. Remember those who have nothing in this world, the orphans, the widows, those who have nowhere to go to. Father, you are our only hope. Have mercy and bless our fellow men who are extending help, and the frontliners also endanger their lives for the sake of saving lives of those who are sick. Please remember
the rulers of every nation as they care for their constituents. Masumpungan mo sa amin ang pag-iibigan sa isa't isa. May you find us having compassion towards one another, to care for those who are in need. Wala po kaming nalalamang ibang Father, there's nothing we know that we can run to except to you. In you we entrust all the anxieties in our hearts. Please remember our families as well. We thank you so much for your mercy. In the name of our Savior Jesus Christ. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. The eternal love of our Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the guidance of the Holy Spirit remain in our hearts forever and ever. Amen.